Paase. Ah, Capo aba. Yes, the nationalist, the one and only nationalist. Waba. Champion producer. Yes, waba. Hwɛ, Asante Kɔtɔkɔ virtual sea challenge naba. Nana me go through. Na mpɛ sɛ mehwɛ adeɛ. Ɔn sɛ ɔmo mbɔ Kɔtɔkɔ wie no, ɔmo ate ko bɛ fɔm Legends. Legends International. Me saa kuo no, I am telling you today, they are making Kɔtɔkɔ. Ɔmo this ka bi firi Kɔtɔkɔ a me I come nti aseɛ da ne hwɛ. Nane Amponsa is doing a wonderful job. Bɛmɛ sɛ Nane Amponsa ne ne management season wɛ na ɛbɛ na wie yɛ a, saa then they should review it. Sɛ ɔwɔ bɔ Kɔtɔkɔ, woyɛ legend. But wonim sɛ every Kɔtɔkɔ game ɔba win no, ɔmo nya 4,000 Ghana. 40 million. Every Kɔtɔkɔ game yɛn ba win saa deal no, na nka yɛ first pass team bi ɛne Kɔtɔkɔ no, wɔhyɛ Kɔtɔkɔ a ne wɔnya saa de no, ɛna wɔn scrapping off, ɛna saa 4,000 ɛkɔ legends no wɔ. Nti imagine Kɔtɔkɔ team na ɛpɛ sika no o, Kɔtɔkɔ win 20 matches a, legends no enya 80,000 Ghana. Kɔtɔkɔ win 25 matches a, ɛyɛ 1 billion. Na mehwɛ sɛ virtual sea challenge yi ba yɛ yi, nka mehunu koraa da ko sɛ saa ɛyɛ legends na Kɔtɔkɔ bɔ match bia na ɔmo gye ɔmo gye sika. 4,000 Ghana no, nka virtual sea challenge nka da ko kora ɔmo di mmara so sɛ, oh, yɛtua 100 Ghana ɛde ama Kɔtɔkɔ. Ɔmo nya bi da deɛ, ɔmo nim sɛ match de aduru na Kɔtɔkɔ ahyɛ ne akunko ne aba abɛgye 4,000 Ghana na ano ɔmo kɔm nana hɔ ɔdɛfɔ pia ɔmo nya 1 billion. Na hwɛ, Kɔtɔkɔ nkoa ne club a yɛse obi a wɔwɔ Kɔtɔkɔ awie, ɛne ti no ɔse yɛsa ahwɛ no memi nti bi da. Wota waba ba Kɔtɔkɔ na bia sɛbesɛbe yadeɛ deɛ wɔ hɔ, ebi kɔ a mutim ama club na so ate na bia medical bills no ɔma fote. Ɛnyɛ sɛ Kɔtɔkɔ bɔ match bia no ma nya 4,000 Ghana every Kɔtɔkɔ game bɔ win bia o, ɔmo gye 4,000 Ghana na half time yɛayɛ presentation ɛde ama ɔmo. Virtual sea challenge yi ba yɛ yi, ma hwɛ ase nkada kokora nka saa ɛyɛ legends no, ɔmo de mmra ɛyɛ sheet no so sɛ ɛnɛ deɛ amanfoɔ gyegye sika yi, Kɔtɔkɔ legends na match bia no Kɔtɔkɔ win a ɔgye 4,000 no, nkada kokora no nkɔmɔ ntua 100 Ghana nso appreciation. Mese hwɛ, ɛyɛ one decision a mɛsɛ na ne yɛ ampansa ne ne management yɛ season wei a, they should review it. Mi menya ɔmo ntwam mímí ntí bi da ɛ ɔwɔ Kɔtɔkɔ wa mo de free Kɔtɔkɔ tua wɔ ka okura ho nwa nam a masa adwe no mo da so we na club na Kɔtɔkɔ na ɛni sika no bafɔ mu kuo ɛna legends, ɛna legends na bo match every win hɛ wei yɛ anan Kɔtɔkɔ hyɛ Gold Stars yi, next match wɔn bɛ gye 4,000. Wotu point na se me I kɛmɛ nti aseɛ da. Virtual sea challenge ba yɛ 1 Ghana ɔmo ntua yi, mɛ sɛ na ne yɛ mpɔnsa so review it. Me Ike, hwɛ, Kɔtɔkɔ ne Gold Stars yi edi naba. Hwɛ adeɛ, true momo club no ɛwɔ deɛ wɔ hɔ, yɛnya ɛyɛ Loyal Red Army, Kumapim Group, Kɔtɔkɔ Ultras, Buffalo supporters of ɛyɛ Kɔtɔkɔ, Asante Kɔtɔkɔ supporters, Filtration One, ɛfɛn sɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ fan page, Royal Asante Kɔtɔkɔ ɛyɛ fans group, Great Fabulous Group, Asante Kɔtɔkɔ Warriors, True ɛyɛ fans, Kɔtɔkɔ National, ɛfɛn sɛ 1935 Warriors, mɛnya ɛyɛ Korɔbea abusuakuo, Team Kɔtɔkɔ, Fabu Information, Kɔtɔkɔ supporters ɛyɛ forum, ɛna Kɔtɔkɔ Royal Family. These are nipa a ɔmo mesi virtual sea challenge baayɛ legends na ɔmo gye 4,000 after every win bia no, ɔmo ntumi ntua 5 Ghana. Mesi na ne yɛ mpɔnsa ne ne management, mesi na ne yɛ mpɔnsa obetie mi a, he should review it. Saa 4,000 ɛdɛm legends mɛ nti aseɛ da mi ho so nfa soɔ. I am telling you today, the fact is, ɛhɛnfa na wote ne wiase sɛ Real Madrid, ɛfɛ de sɛ Bayern Munich nom, Frank Beckenbauer nom, yɛsɛ wɔn yɛ legends of the club, eti club de kɔ training a na wakɔ tata tata training class yɛ wia yɛsɛ wɔn musika wate bi da. Team bɛ na ɛwɔ Africa, team bɛ na ɛwɔ wiase a yɛsɛ players bɛ bɔ team no, ɔn bɔ team no, ɔmo a ɔ wɔn nyɛ sɛ ɔn bɔ ne for free o, ɔmo gye sika. Sika na ɔmo gye yɛ no, ɛnɛ ne na nyinaa mo nam ɔmo sɛ konko ɛwi ɛho nyɔre nam ɛyɛ ɔpɛ ɛnyɛ wunie ɛwunie nie ɛne kɔ yɛ enough. Ɛna ko mese mɛsɛlɛ ne yɛ apɔnsa ne ne management yɛsɛ de sɛ yɛabɔ aa yɛyɛ awie season no, season ni wie paa, mesrɛw, mesrɛ ne yɛ apɔnsa ne ne management, they should review it. Ɔmo ntwam saa 4,000 no, ɔmo nya ɔ legends ni baabiara. Woyɛ legend a wagye ɛ wagye fans ugu so gye training grounds na wokɔ ne nti na yɛ ɔsɛ yɛ ma mu sika. A lot of Kɔtɔkɔ supporters ebi kura fa fam kɔ training grounds. Wɔn sɛ virtual seat ba yɛ, ɔmo ntumi ntua 10 Ghana kura fa ma Kɔtɔkɔ sɛ Kɔtɔkɔ legends yɛgye 4,000 Ghana, yɛ yɛtua ɛyɛ 1 Ghana cedi koraa kakra mi wɔn yɛ de obetie wɔn tie mu asepɛm. Mese mi nane ampansa nana, mesrɛ wo, nane ampansa no management, mese season bɔ ɛbɛ na wie yɛ a, mo review legends sɛ mo mo sika no mo ntwam. Ɔmo bɛ Kɔtɔkɔ, ɔmo gye sika, ɔmo gye fans, ɔmo gu so gye fans. Virtual sea challenge nie, 1 Ghana ɛmaa. Bɛwie m'adwuma. Dano Prince. Bra. Fɛ yɛ kɔ amane ne. Watu gya na wie. Alright, abusuafoɔ, na ɛno nso ɛho nsɛm no yɛnhyɛ aseɛ na nsɛm a yɛnsa ka nkurɔfoɔ kuro so no, yɛmmoaboa ne nyinaa no na yɛntumi mfa no nyinaa ɛnso ntumi ɛmfa ma ɔna.